Yes, started and you know for fraud. Me home. Baby, you are Men obedi komo awia we na enkomo no matene din difference between man and Satan and enkomo a meno ebedi bio yensa repeat mo nyum we kakra bi enum no ewo makoma mo pa yenti enyum we kakra bi na yento a nyame asem so difference between man and Satan and then enkomo a meno ebe tua anase yebedi ho nkomo Maho kwen na irade ntena wakoma mu I know
Obana wa share nso e dia ma hoforo enche tie nyum kakra bi na yemfa Kristo Yesu asem no ento aso. Oh yeah, unyami bi, oh free, eja yoba chayini, wanyu nyamti. Yeda Yebedim komona asawno matune din difference between Satan and man. Asawno enkwa wiye no na onipa wate asam ase. Eja ni oba Yebe Jiwa Yeda Oh yeah Onyamidi Oh free Eja Nioba Yemfa enyom no ensi ha na yemfa asem no so ento aso yemon pa ye ba bi obia osoro hene tumi na hoden nyina wura ene Kristo ena numre nso ya da wase ya hyewa numunyam ya ma odine nso ya krom wasanse udin ena wa maso abro ade nyina so ya ma oso ya kamfo ya okese se usande na achayen ora Yesu me bompa jamak nipa dua no hom ne kra hye wonsa Tachirema so eyo Kristo Yesu dia be fa me tachirema nyina no mum be kasa fa me mu echire wo ma me ja platform nyina no hye Kristo Yesu nsa me fa moja kronkron fa so me betumi bia be man homeso ese wona pa me ja akoma bia tie ye nso hye wo nsa akoma bia eyo bo akoma me sero se wade na masem so na na obi akoma asemi kwa wieye na wo ma yehunu ba bia wodi yen ejina me da wase se wadi hine ama yen wo Yesu Kristo na ze demonti Amen. Owaso na wa share ediama afoforo nso. Asem no mese matoni din difference between man and Satan. Ensonsonye a eda onipa ene Satan entam. Ensonsonye a eda yeni Satan entam. Eno ene enkoma mene wo eba bedi. Near edikan me say Satan since near that Satan ni pantam Satan ono de nyankopon asiesie ogya de amano ena nipa so de nyankopon asiesie babipa e de ama onipa se Satan osakra enempo a onya osoro inenko am say my voice no ya yi kakra me fancha me Satan sanse ono wadi kan atena osoro pen na onim enyema wo ho na wandi na hyede so na okoprese ono ba bedi osoro enkunim anase obedi enkunim e osoro no wanya tena bia antena ho ono no oti esumu ena nipa so yete han mu different between Satan and man Jesus eka kire yen se wose onipa obenante onu Kristo ni mu anase onu Yesu Kristo benante no Sani pane enante wo sumu na mu obenante wo han mu na wanya enkwa han na Kristo anase o Satan de wanya na fobuo dada ewo osoro na ne chefa a otim anase babia ne tena bi obetena eye da ojam na Satan onyankopon asiesie di amano Yesu Kristo eka asem bi the book of John chapter 14 verse 13 o say wiase sudifo no eba menche na so na hwe enimi ho esanse wiase we enyankopon na Bible say emfiti ase and anase the Bible say onyankopon bo osoro ni asase onyankopon na boy nanso ababe ye Satan dia
asase a yete so eye Satan dia na endra meto na mesua ade we say bit different between Satan and man na kronkron ema meti ase se man no egina ma nyankopon enipa wo awutie me wo yo nyankopon ne ntia wo nyankopon se Bible se momma yembo nipa se yensu ban se hwan na kasa. The book of Genesis chapter 1 and verse number 20 says Bible say onyankopon se momma yembo nipa se yensu ban so na ometena asase so na oni emmoa omo asase nyina so enti onyankopon honhom ewo enipa mu ne santi ye nipa anas ye onyankopon eno na Bible ka che onyankopon ohuni wa na nani age esanse nani gie ewo nipa mu. Genesis chapter 1 verse 27 also ekasa kireyen onyankopon bo nipa ma menkenkan Bible no na yenhunu Genesis chapter 1 verse 26 wase na onyankopon ka se momma yenyo onipa wo yensuban so se yenseso na omedi enwiem no ma ne mpatai wa asase nyina so ena 27 so ka kire se obo nipa wie ohome nkwa home edigu onipa akom ohene mu wase na onyankopon bo nipa wo ni suban so nyankopon suban so na obo no oberma ne oba entino ye nyankopon e wa asase so ye different between Satan and as a man and Satan they are difference ye ne Satan ense se omo hu Satan omo so kita benben enipa so ye kita bi Satan ekita aben ade odi fede se odi tu enipa so ye ni bi sana nyankopon so oni sa niaman apart from abofo Satan ewa ade odi tu ye so ye ni bi ye se nyankopon say the Bible ka kire o se ye se nyankopon bre bi be ba ye be hunu no na ye be se no ne sente ye ni Satan enye pe insonson ye da ye ni Satan tam ye wo adwensakira Satan oni adwensakira Bible ka sa kire me no mi in the book of Romans chapter 4 verse 8 say o se enhira ne onipa onyankopon ambu ne bone angu ne so Satan de nyankopon e kan ye anase nasem kan ye e wo the book of Revelation chapter 12 and verse number 8 ebra na entokwa esi wo soro Revelation chapter 12 verse 7 and 8 no entokwa si wo soro na Bible say Michael ene na bofo ekonye omo ne Satan abofo ekonye ma omo di Satan so nkonim ne santi wo to no edene basase we so na Satan wanya osoro kwan bio enipa de ye wo adwensakira mene omienu ayete ase onyankopon asem ka kire ye Yesu Kristo ose okoko siesie ba bi pa ede ama mene omienu Satan de ni ba bia wasiesie onyankopon asiesie ojade twa no according to the book of Matthew 25 verse 41 Bible say onyankopon asiesie ojabi ede ma Satan ene na bofo ye woni pa bim so mo ha omre Satan omo nyina ye pe esan say Yesu na onyankopon to Satan de ba asase so wanto ono nko a oto na bofo e ka no ho ne santi Satan abofo so e wa ha enipa omo kronkron ya brabo no se Satan obedi akire one Satan eye pe na emma wure Satan so nya peda because ne tenabia eye ojam enipa ye tenabia said the John chapter 14 chapter 1 2 and 3 o se tenabra pi wo maja fie okwa siesie ba bi pa dia mamene wo ye tenabia eye heaven Satan ne tebia ene ojam essence Satan omu ade onfere Isaiah chapter 14 verse number 12 eka kireyen Ezekiel chapter 28 verse 16 17 so eka kireyen Bible say odina ho afachi ama na koma hunu na onyankopon to no Isaiah chapter 14 and verse number 12 also osoro mansiren wo ye den ene yato dia ba asase we so essence odina ho afachi menua be ma menua ba wa ho afa no fato nchen ebeduru ebrebi nkanka ene bedi wonam ebeduru emre bi emfote ene bedi wonam fa wa ho afa no esi nchen mitie asem abrante preachi asem eye me de na okase se onyankopon ma obi to a omauto no because of say wo ba ba betena wo to no so ne senti to na wanya obi etimi kase hwe me ho me wo so nam ne me one day you see one day born one day die one day wo de wa ho afere wo de kokosha amenam eto na ekita wo na wo de kire mema na wo de dandan wo ho ebre bi be ba emfote ene bedi sa nam no why you ho ache ebasa no nipa Satan honhom abo ede awura nipa ne mu
yen sachira yadwen me kan edifa difference between Satan and man. Onipa betimi asachira na adwen say de me kan ye no. Satan cannot repent. Satan pa on dware yen fa wiase bibia fa ma Satan. On dane na kuma manyankopo hunu se wasesa na so soro onya mo mabio. Minu mi the Bible ka che say ye dane free ya kwan bone ho. Na ye be confess ya bone e di a kire Awurade a. Ono ye otene ni nyankopon. Oso de yan bone be che. We any difference ya e wo nipa ni Satan mu. Satan timi nsakira bio. Onipa obetumi asakira. The eternity place of man is heaven. Now eternity place of Satan is hell. We a difference between Satan and man. Me no me say be bob abrabo tene ne kronkron ya abrabo. Ye betena Yesu Kristo ni nyunase. Ye be nante se ne nasem e kire me no me dane dan nyina. Enkwa ebe me no me no dia. No nipa onon dia o se Satan akwa no obedi. Yesu Kristo e kan se na Bible kan e wo Matthew 25 no yankin kan. Matthew 25 verse 41 no. Yankan assembly ewo ho. Matthew, the book of Matthew 25 and verse number 41. Tie Awurade asem. Bible say ena obeka akire won a wo benkum no enso say mo a wadome mo momfiri me so enko da oja a wasiesi ama obonsam ne na bofo no mu. Onipa ontie nyankopon asem. Wo do ho aba be for Satan. Onyankopon siesie oja purposely for Satan. Wan siesie afa manipa. Wase mo maye mo nipa se ye nanka se Yesu banso. Ade nto onyankopon aba se Yesu banso na odo be kwagam. Na sane asoden esen se ye prim yakoma yendi nokre emfa manyankopon. Ose mene nokre ne nkwan, mene nokre ne enkwa no. Onipa so se mene entro ene kwan no. Onam tro akwan mu. Wadane nyankopon asem. Odi ne pe eye ne ope. Odi Satan achi dendenden enti wa be Satan bofo. Sena medika meka ye no. Tama nyankopon to Satan de ba na bofo kanom. No beto na bofo no binum so mo wasase wesu a. Omoso ye den so mo de nyame asem de omuntie. Ebrebi beba nipa be hwe nyankopon asa na samre nyame asem akata. Ebre ya otie ase otinkom. Ebre ya wotie me ebre ye enkwagye da ebre ya dombre. Yemfasi kanto, yemfasi kanje. Ode makwa, ose yenso yemfa chakwa. Ebrebi baba nipa ba hwe nyankopon asem. Meka kire o se babia nipa betena eye heaven. Babia nipa so betena, Satan betena eye hell. We enema yehunu difference between man and Satan. Yendan yakoma. Yensisa yakoma. Na yendi Awurade achi. Meka in Romans chapter 4 and verse number 8 no achireo Bible ka say mi wo se enhire na onipa wa onyankopon ambu ne bone amfa angu ne so. Romans chapter 4 and verse number 8 no say enhire ne onipa a Awurade emu ne bone engu ne so. Satan de onyankopon abu ne bone agu ne so dada. Se adwen sachira biem Satan entimi nya bi. Adwen sachira ya fe na adwen sachira onya bibiu. Na mene wo mienu de ye da so e won kwa. Mene wo mie ye was second chance to repent from our bad iniquities and answer iniquities ayetimu. We have a second chance to repent. Ya da so wa mre enye mre wo wuo ene se we betima sachira. Ebre bi beba onipa be adwen sachira na so onya biu. Kristo ba be ka adwen sachira de kire nipa. John the Baptist ba be ka adwen sachira de kire nipa. Noah by Nyameka fan so kasaye or kaye nipa nyandi nanso e ba mu sana ebre we so etiye e nipa beti nyankopon so beti nyame ho asem atua nanso ebre bi beba be won twetwede say the book of Amos e ka kire me no wo be won twetwede akwa poyi afa atoye so kohwe enkwagye asem nanso na wonya bibio ebre ya me no wote ase emrantie emayiwa yenhwehwe Kristo Yesu nasem adia ewa akwanum a enye ye Satan dia. Difference between Satan and man. Satan oye sakasaka nipa. Onyankopon eye tene nipa. Nyendia meka ese nipa eye nyankopon ewa asase we so. Because God is peace. Satan sakasaka. But bia Satan wo esun ewo ho. We enema yehunu difference.
Isaiah chapter 6 verse number 9. Bible says na wawo akokwa amayen akokwa nhoan. The Messiah oya asumdwe nyankopon wawo no e de amayen. Babia asumdwe ni Kristo ni ogidini uwura wa ese asumdwe aba ho. Ese Satan afa ho no mum enu nti enesu areho ewo ho. Ne senti onipa wosom nyankopon wokita nyame mu. Sebe nante nyankopon ne kronkron ya babia Satan wa esu ho no woduru wa se asumdwe aba ho. Difference between man and Satan. Nyankopon ba eduru babia ehan ehira wo ho. Satan wo babia esum ewo ho. Bible say yen so kanea fancy kodo ase Matthew chapter number 13 ana. Me channel na misquote me Bible verses no. Ya na mo ya cheme. Matthew chapter 7. I mean share Bible no. Bible ka kire yen o say yen so kanea fancy kodo ase. Na mo me so de si kanea dua so na ahyiran ama nipa owo edan mu nyina. Matthew chapter 7:13. Yen prio yenye di osuma ye no adwuma yenye di osuma ye na adwuma eno na make a kire differences are ewo ho. Bible eka kire me no mienu ewo the book of 1 Corinthians okay 14 no erade shira pa Matthew 5 no Bible ka kire the book of 1 Corinthians chapter 13 no 14 and verse 33. Bible say onyankopon onye sakasaka nyankopon namom oye asumdwe babi onyankopon wa asumdwe wo ho babi onipa wo wo no asumdwe so ewo ho. Satan ewo babi asakasaka ye ne wo ho babi Satan wo atro ewo ho babi onyankopon ba begina nokredie ewo ho kronkron ye ewo ho babi Satan wo bi atro awudie ene wo ho. We ene ma ye hunu differences between man and Satan. Afei mene wo ekasa yankan asema ewo Ezekiel 28 and verse 16 and verse 16 and 17 no Matthew Ezekiel 28 and verse number 16 ne 17 no eba no o say wa dwadie dodo nti na wato ase na wadwadie dodo nti na wade amimdie share wo mu ma wode ma menja ho na menkan verse 17 o say wa ho ofe nti wakoma ahuru wasai wo nyansa ne wo shirin mato wo atwene fam mene wo ato o say masai wo shirin misisi biu wa ho ofe nti wakoma ahuru wasai wo nyansa ne wo shirin mato wo atwene fam mede wo ato ahemfo anim se won hwe wo we ni asem a ene dai ye de ya ho ofe edi akire ye boro adwaman wa ho ofe no onyankopon se obeto edi ato ogyam Satan ho ofe edi chen opa kan Ezekiel 28 no kan free verse 12 no eba o boy Satan sene etie o de enema efe de bo no wo ho nya fendru Satan fa ho ofe to nchen na hwehwe de Yesu Kristo na kwan nante na asem mu se ne na asem tie ente se brebi beba wo Satan mu besu wogyam me ka asem bi ede akire wo se kwan a ye be fa so edi Satan so enkunim how to overcome the devil and I said the Satan. One, me say put on Christ righteousness. Kwan ya be fa so obedi obonefo no so no ese yehye Yesu Kristo natare atare ye kronkron ya atare ye tenene atare eno ene se me ne omienu yehye na yatumi adi Satan ne ndada ensem so yenhwe asemi ka kire yen e the book of Galatians chapter 3 and verse 27 no o se yanya ye ni Kristo abuasu a yenhye no yen put on Christ. Hallelujah. Adia de ma me ne omienu ye be di Satan so yenhye Kristo send wo sha atare afin ba mu a wo hunu na wo de kwa dry machine and I say clean dry cleaner na etimi e clean edema and I say wo de kwa washing machine na esi ni kama edema sa na se afin e ba yakoma mu a enye nyankopan de na ye obonefo na ese ye hohorom
Jeremiah chapter 4 and verse number 14. Ose mo horo makoma mu e de na de horo akoma nyansuo na wo eye nyankopon ne moja ene nasem asem a etena nipa mu a e de enkwagye ema no moja na ekasa e de horo nipa efin ene edem efin nipa mu ene the blood of Jesus. Enti ose put on Christ righteousness. Yankan Ephesians chapter 6 and verse number 14. Ti urade asem ose enti munyina ho Monfa nokore embo asene. Monfa nokore embo mu asene. Na monhye tenene enkatabo. Monfa nokore enhye mu asene. Na monhye tenene den enkatabo. Monhye tenene batakari onipa uye kristoni. How to overcome the devil. Or say put on Christ righteousness. And in Galatians 6 verse number 14. Or say enti munyina ho na monfa nokore embo masene. Na monfa tenene batakari anase monhye tenene enkatabo. Yembo tenene sene bema ye bo belt ewe yasene. Bible say na John the Baptist ebra na obasu na ade bi na ebonase. De na ebonase. Wo se na ye aboso na ebonase ni. Eye nokore boso na ebonase ni. Sana mi na obi se yemfa nokore boso tenene batakari enhye na yentumi ensebi ewo Kristo ni mu. Yebetena ensafum yebetena Kristo ne nase nanso ebeye ya se Kristo besane ne na ye ne obonyefo no eja wasiesie de ma ona pamfo na ye ne no ewo ho na ye ne no ewo ho na ye dware saa ensuo no mu anase saa eja no mu a emwa de beboa me ne won say how to overcome him yen hye tenene batakari. Isaiah chapter 61 verse 10 eka asem bi so ewo ho e de kire yen. But me share asem na wo say etisa Isaiah chapter 61 and verse number 10. The book of Isaiah chapter 61 and verse number 10. O say Ewurade mu na me ho sepeme na me nyankopon mu na me kra di ahrusie efiri se ode enkwagye atade ahye me or the tenene batakari asimi se ayefro kuno yensia tenene batakari na yemma nyankopon fa ne tenene batakari onfa hye yemma ye ho kwan se yantumi anhye tenene atade yantumi ankita gidie chem obonefo no obedi yesu enkonim efise sa gya no onpese ono kwa betena ho efise watena edintrom a eno so ewo heaven. The first man also watena Eden throne, Garden of Eden, ewa heaven, eya obonsam no. Watena ho pen. Ne senti o se ono so oma ho kwan da. Se enipa be kwakodi sa dew na ono wahunu no. Wahunu bi pen. Onim de wasoro. Ne senti na otu Nyankopon so sa. Nyankopon emma so sa. Se eja we dia menko amenkom da. Enunti na ono so bai wabehye ebinom asofo. Wabeshe ebinim adifo. Wabeshe ebinim enchirechirefo. That is the devil. Jeremiah chapter 23 and verse 11. No yankan asembi. Ose mensuma no. Enso odimrika kikikikiki. Hoya sa Satan ono na ba behye omo sa. Omo di nyame din ene nenam. Oma Allah omo ho ama Satan abo ade awura wo mu. Ose Nyankopon na asoma me. Nanso Nyankopon nim no ba bia. Satan and our friend. Jeremiah chapter 11 and verse 23 and verse number 11. Me kind assembly ewo. O say na odifo ne as osofo nyina ye enkonkwansafo me fie mpo na mahunu won boni ewade asem nie. Adifo ne asofo omo ye enkonkwansafo enkontompofo esaso mama omo ho kwan. Ma o devil anointing. Sana yensu ya hwe hu yi a devil betumi ati wato wa anoint o fine. Obebie wani ama wahunu naso na ne wo ye na mfiri Nyankopon. Ebra na Onyankopon pe onipa obeba asasi so abesei Ahab. Anaika na Ahab. Ebra so okọ na one Syria fo akokon. Bible say Mikai ebeka kire no say wokwa mahunu say Israel fo no omabọ apete ewa bonten so na say esre ne so a omuni hwefo
adifo nyina be ka kire Ahab se ko ohene obedi nkonim edientia ebra hunfin Bible say na hunfin bi o kind of book of 2 Kings 1 22 Kings and 1 Kings 22-23 on kan verse 1 eba na Bible say ohene no onyankopon say na hunfin bi be dan won hu adi e wo soro na ba ko say Ewurade soma me na me na mekọ a metumi ase no Ewurade say kire me die na okọ betumi adi aye no o say se mekọ a me de ndada be wura na sofo o de ndada be wura na sofo o Bible possess o munyina obia se ohene ko obedi nkonim na ndi ofiri nyankopon no de Ahab say monte no mfa no nkotum me ka say we de enkom on share me nkom papa da on scansem papa enkyere me da e say ni pampe no kore ma demons are possessing. Ye different from Satan. Ye nyene diakra. Ne sense entron ketenkete bi awo yemu. And that dan ketenkete bi a ewo yemunti. Ama ye ni Satan esse. Ye ni Satan esse. Ye nsachira ya kwan ene ya adwene. Ye kita adwen boni adwen ye kita ne Satan adwen. Ye nsachira mfiru na ye nhyetene ne bata kare said Ezekiel Ephesians 4:6 and verse number 14 ekachireyen. Number 2, the etosubiu or say preach the gospel to others. And then the esa ediso preach the gospel to others. Ka nyankopon asem no efachire afoforo. Ka adwensachira ho asem enye adefedefe asem fa we bra fa oil bra anaze better oil be nyankwa enye no na mum ka nyankopon the second coming of Christ kasa echire enipa. And so you back in kind with the book of Ephesians chapter 6 and verse number 15. So the book of Ephesians chapter 6 and verse number 15. The Bible said, or say, na mumfa asumdue asempa no ho ahodaso ensihye monan mumfa asumdue asempa no enye den ani ahodaso enfansi share monai momma nyankopon asem endi animu kan. Psalm 119 and verse 105 say waso nyankopon asem eye menaso kania ne makwan so den ehan yenkita nyame asem pano babio beduru bia the first gospel of Christ obeka say osoro ahinie na ba nipa ba sachira wadwen. The book of Matthew chapter 4 verse 17 eka kire yen yenso sachira yadwen na yenka gospel no efa kire afoforo. Upia bonte ko hu se onua bi ko boni mu onua bi ate boni bi wan kan kire no se ade we de obekọ ogyam ade we de obekọ owom obetru fie ofa telephone asimasi mi hunu Patrick na oye se oye we wanti man ka me boni an kire mi kan gospel no fa kire afoforo na jan konkwansa no obidi anyanyama hunu edibod dawro oye nse hunu advert banyankopon advert onhimye ofafo na atrokoto de hunu ye no na obeka obonefo na waknapo so no dadada waso num agise wo kentene wo ho na wo yi so oseka asempa no efa kire afoforo ne edisu ebio or say preach the gospel to yourself. What would you mean? So preach asem no fama ho ka asem no ankasa fakasa kire wo. The more we can asem dia kire from asem no bi ene so enwura wakoma ene wo kram na won so what me aye ogiaba obi so be preach asem na so no ankasa no onya asem no yefo mekasa asem so me di asem no so me yankasa me mekasa e de ma me ho sana wo so utie me mekasa e de kire ho yen sachira na yen fa Kristo Yesu say yen wura ene yagye nkwa eno so ye be kenkan e dia free the book of Ephesians 6 and verse number 16 yen che asem no ho kra o say ni nyina akiri no munkura gidie chem a modi betumi adum obonyefu obone no bema a ere dere no nyina yen kita gidie chem o say ni gidie me sorry Ephesians 6 and verse number 16 no o say ni nyina akiri no munkura gidie chem a modi bedum mo betumi adum obone
no bema a edere no nyina yenkita gidie chiam yebetumi edia di obonefo no so yebetumi dia dum ni jana edere on the Bible say obubom te say jata ope onipa amene no ebra asisi a wa preach asem na ma ho no wose ma asem no entena wo mu asem we enete wo mu a obonefo no ebie na num san asem ni nti Bible catch the book of 1 John chapter 4 verse 4 no say nieti ye nipa mu eso sen de ewo ewiase and then Satan money giant so a obo the name Jesus Christ na oyira sa asem na etena makoma mu na asem no so etena wo so akoma mu a and then na bibi ebom na otwa mu a the book of Philippians 2 verse 10 or say at the mention the name Jesus Christ enkotodwe nyina koto ano nyina epai mu ka say Yesu ni ewurade ebi bo nyamedi abra okonso hwem empa ye onimbo adise obampa bo fe obebompa na wakotena ase obetie nyame ase ono aka Bible omiem obie ne Bible na watwe every Saturdays and obie twere kronkron preach asem no fama ho asem no na etu mu a obonefo no wo dere te seja ono wo dere ya wo de na etu mu no edum ne de no esanse Bible so nyame asem mankwa asem no motomi ewom Hebrews 4 verse 12 no o se nyankopon asem mankwa na ahoden ewom and now at the sense Satan nkrante yen preach asem no emfama yon the etoso biem o say remember your salvation and God faithfulness. Remember your salvation and God faithfulness. And also yebesa kai e the book of Ephesians chapter 6 e ho na yegina yede kan asem no eko Ephesians 6 and verse number 17 or say na monfa enkwagye tadie che sorry dadie che na monfa enkwagye dadie che ne honhom enkrante a eni nyankopon asem hallelujah entimu yeden monfa enkwagye dadie che enene onyankopon asem o kan di 3 verse 11 na ba o kan ye o se monhye nyankopon akondie nyina na motumi ayaden agina ne obonsam ende de adiasie asem a eye enkrante Hebrew 4:12 no asem we ene se yekita enkwagye dadie eche yemfas asem no enkita na yenkita enkwagye no mu emo bin yiwu mfiri nyankopon enkwagye mu enkwa ene benya dia ma yakra yesakira ya adwene yie na ebotene abrabo ye nante Kristo ni mu a Bible say onyankopon o ebro be bie ne nwoma mu sei edi ato sei wa Bible say na obehunu awufo anketo ne empanifo ye hwehwe asem no wo the book of Revelation chapter number 20 and verse 11 asem bi ka ewo ho na 21 Revelation chapter number 20 and verse 11 Bible says o say na mehunu ahenwa fita kokuru ne die oteso a asase ne osoro dwane nanim na wanya babi amawon na mehunu awufuo enketo ne akese se wogina ahenwa no anim na wobuebue enwoma mu na wobue enwoma afoforo bi a eye enkwa enwoma mu na onam ensem a wotwere no enwoma no mu no so bu awufuo atensenia wonwuma etie yebehunu awufuo enketwa na yebehunu awufuo akese yebehunu president MPs amai ahemfo omone awufuo akese ne asofo a omoye empanifo dimu omudin akọ babia sankrofo ne awufuo akese wose na yebehunu won nyina oso obebie sa enwumanum enkwamma ya obebie mu yemmɔ mpae na yensom nyame yie na da onyankopɔn bebie sa enkwammanum no wose odnam ne nsɛm a ɛwɔ twere yi mu bebu me ene wo a utie me ebem sɛ ɛyɛ fobuo ene ɛsa ɔde ama wo ɛyɛ fobuo a ɛsa ɔde ama me ɛyɛ bimbuo a ɛsa ɔde ama me na ɔde ama wo nso asɛm wei ene bɛma me na omienu enkwagye na Satan ɔpɛ sɛ oyi yɛmfirim ɛsan sɛ ɔno de yɛgya ne de ɛwɔ n'akoma mu anase yɛgya ne de ɛwɔ ne mu dada ɛgya no ɛwɔ hɔ bɔnyɛfo no ne gya no ɛdɛre pa na no bi na me so da ndra akyi
na me hunu se hell twa wo makoma mu dere ho nye dese nipa obekwa ko wura ho me hunu ma niso eja dere wo makoma mu hell wo ho memma nipa nada ena ne ya tekura na enough de mayen enu nti yembo ya brabo yi ente sa edabi bebo enipa obedwane ahwe asem we obekwa ko hiunta ewoduam ono ko ni gina bre okọ mantam na watu ase mesumi ni ba bi gina asem we bible we ena be ma mere wo nkwaje wode ho amadinsi ni bia ono no ohwehwe nkwa jane life mano na hwehwe wo de ono ni nkwa na wama obi awufo nketewa ene mene umienu yedin enko ba bia me hyemi dam ho ya me da me ton ne na mansori a wa woni me wukoto na obeka se Patrick yawu yensa kira yadwen na hell wo ho edere wakaja sem aja edam tesi ya edere gigi amen wo kasa yankin kan de ediso ebio onipa oso betena Kristo mu na onni gidie no why they say ma making kan ade bi amatwere ede atoa o say the orphans mantwere ni mi twere no by mi hunu ne masna twere wa ha okay o say Satan is directly proportionate to your knowledge of the word of God, trying to fight of Satan without knocking the word. It's like running into battle without sword. Onipa opesa oni Satan diakon. Oni Satan diakon naso onkita nyame asemu. Onkita enkrante bia ye nyame asem ebini nimu. Ete se onipa okwa akoko. Onipa anase soje ni okwa akoko na onkita tu. Woni Satan battle naso wonni sekan. Asem no eye nyame asem wo mpe. Enenti ebini wakomam. Woni Satan nanya Bible say enye ye ne honam eni moja enanya. Namom ye ne osoro pane nie. Ne wa asase ase ne asase so. Ebi wa asase ase ena ebi so wa asase so. Na se woni nyame asem a ete wakoma mu. Na wo se woni Satan be diase ye be den na woni na diase. Satan mu onim asem na chen. Onim twere no e de sen. Na wo nkita asem no mu. Let go to the book of Psalm 91 and verse number 11. Asema Satan ediko to free or the kachire nyankopon ba Yesu the Messiah agenkwa no ono a oye urade na oye owura mu owura Satan edi nyame asem eso no hwe. Psalm 91 and verse number 11. O say na wahye na bofo amawo se won hwe wo so wakwan nyina mu. Verse 12 no say wobesoa wo nsam na wo nan ampem obo we ni asema devil okotui. Christo say wa twero say enso Awurade wo Nyankopon yere ehwe na wo no nkita asem no obeden adini so nkonim wo nkita nyame asem no mu wo dey say onipa wo kɔ battle without sword wo dey wa no say ya na ekɔ Satan so wa prepare okita ninkrante nyame asem so osan nim obesa kotu na wonso a woni di akon woni hwe fa nyame asem eto akomam. Difference between Satan and man. Satan netena bia eyedam enipa yetena bia eye heaven. Bible say Onyankopon ko ogosiesie ba bi pa e dia ma mene wo. Bible say asase ya yehuni ene osoro yehuni Nyankopon de nasem enakura ebra bi beba asase we ebemunu osoro be free sura be hwe fam na nipa ogina bia ebeye he yemmo abrabopa na yanya Onyankopon mu ho adom yento aso reason tia Satan odi woso anase otu ahontefo so sa tia Satan osori editia menewo tia odi sori editia me ena wo Bible eka kire yen with the book of 1 John chapter 2 and verse John chapter 3 and verse number 2. The Bible said, "Say Abraham Nyankopon so be sane e wona himo nyamu a ye be yese ono.
We resemble God and we look alike. And I say, we look like God. And a Satan so say nyankopon and nuntina Satan or kunditia mene uminu. Mene wo dia ye say nyankopon or say o boy and send suban so. Or den home and a go mene uminu ye hwinim. Ma mene obeye okratia sefo. The senti Satan empese ye benya osoro ahini akonti. Wo tu mene uminu sa. Wo tu ahotifo so sa. Reason why Satan is after you, and answer is after me. And say yes, unyankopon. Yes, unyankopon. Yes, no. Yankin kind. And with the book of 1 John, chapter 3 and verse number 2. No. Yankin kind. Reason why Satan also the editia nyame emma, and I say wo aname. Tie nyame asem o se adofo afei ye nyankopon ma na de ye beye no nya nda adi na ye nim se oyi ne ho adi a ye beye se ono efiri se ye be hu no se de otie wati asem no wenti na Satan etame no reason Satan edi tie nyame ahotefo Ebra nyankopon be dan ho adi sei e wa asase we so Patrick made say Jesus Christ sister prophetess Joyce obun so obed say Jesus Christo and sister Bella also obed say Jesus Christo mama ya also obed say Jesus Christo sister Janet Kwesiga obed say Jesus Christo sister Boat Boatin obed say Jesus Christo sister Waja obed say Jesus Christo and nunti and a Satan or de and da a wood dear and I say a wood draw edit to nipakumum. The book of John chapter 8 and verse 44. Or say on nipo diatronia naja any obon samano into the bonny any atro and a odia possessing nipa or the run nipakumum or say nipa geni. Now so Bible said. Was it upon Mount Zion shall be a deliverance, and the house of Jacob shall be holiness. Obadiah 1 verse 17. Yen seben nanti sa kronkro yenum. Obotanya esiwa etwere embubu. Eni Kristo Yesu. Yen fa ye ho emma no. Efise osese osane wona nim onyam a mene wo ye beye se ono. Ye bese no na ye benya nkwanso a ebeye enkwamboro so. Enunti ena Satan ompe. Na osori editie nipa said na medika eka kire wo ewo the book of Genesis 1:26 onyankopon boy say ni suban so ye ono a ye nyame ewa asase so na ye nyankopon ewa asase we so devil ni opportunity was say no enti aka mene o mean say yenso yempre ye da so was chance ebra Kristo nyensa ne ye wa adwensa kramrim Yebetima sakira yagene da eye da biada yetimi sakira yagene Satan de ontimi sakira enti na ni abre na obubom de se jata a ope obi amene no ni obema no ho kwan so obemene no na ore no bekoda oseyim yen sakira yi na yemfa ye ho emma Kristo de ediso ebio onyankopon anigye e wonipa akomam Yankin can the book of Proverbs 8 and verse 31. The book of Proverbs chapter 8 and verse number 31. The Bible said, Nanso se wo hunu a obo hu empre ensa da bi o. Ehin fa na making kind. The book of Proverbs 8 and verse 31. Okay, my kind baby. The book of Proverbs chapter 8 and verse number 31. The Bible said, "Osena manije niwiase asase so na manika wo enipa emamu nyankopon ani eka me na wo mu." Enu ntina Satan osori tia me no mi se obeyi ye dia fi nokre no mu. Na negie ewo mene wo mu o enu ntina Satan otayen. Nanso ye bedi ne so enkonim ye de trene abrabo ene kronkron ye nokredie bedi ne so.
Se yamfa nokore ambo ya sene a Satan ono bedi yenso. Na se yenso ya hunu nokore yekita nokore, ya hunu ne nada no de yenso yebedi ne so enkunim. Yankan ayewo the book yan chekura na yesore so. The book of Psalm 16 and verse number 3. The book of Psalm 16 and verse number 3. Na yakan your last verse na yasore so. The book of Psalm 16 and verse number 3. Tie wadias and Bible said, na okronkronfo a wo asase so no, wone animonyamfo a wo so mani kra. Akronkronfo mo asase we so. Sa nipa no ene omo so onyankopon nani. Hallelujah. Okronkronfo a mo asase so yi. Na akronkronfo a wo asase so no, wone animonyamfo a wo so onyankopon anase wo so mani kra. Omo na ye nipa a omo so ewurade ani. And not devil or cosa reason or raise said ye beya of the downfall betoso. And also right in the Bible say o nipa na ho entie enye de ewura ho. Ni sent to the efi and nam. Devil or ye fi nipa atechem and order. But bia ho nye bia de nyame apono ennas devil or offer. Indina ode efi ode adwaman ode atro awudie ne nsem hunu nsem kwa a eho entie no ena ode polo tu nipa adwen said de beya obewie nipa afi nipam every say nyankopon anigye wo nipam ye disu bi ma ye last verse no ye last point no onyankopon ye do nyankopon do nipa onyankopon odo nipa say ye de bonyefo Bible say obewu mayen ebra na ye dag ball ebiso Kristo Yesu obewu edema mene wo mienu na ade a ye pese ye ye ne yentumi nye ade a say ye ewo kronkron ye devil wa say ya adwen Satan ode niema hunu ade awura yakoma ne ya adwen mu enti yentumi nye de ese na efata said the book of Romans yankan Romans 7 verse asembi 7 verse 15 no ba no ana Paul ka asembi o say ade a opese oye no onye de ontimi nye na de ompe no na oye. The book of Romans chapter 7 and verse number main kind with the 17 no. O say ene na afei enye me na meyo bio na mom eye bone a eti mimu no a amka 18 to aso. O say na menim se mimu ene se me honamu de papa biara entimu efiri se opede ewo me ho na oyo a meyo de eye no de mi hunu mami sisu na metimu bio mi yisu na mi nka 17 no se ene na afei enye me na meyo bio na mom eye bone a eti mimu no ade a oye no enye ono na eye ne sense devil on pesa nipa benyankwa obi etimi ka se enne de mebo medem ho besi o te se afori etiase Romans 12 verse 2 o se yemfa nipa dwensi o te se afori etiase aye kronkron de mewurade no enipa si na dwen se medie mebo kronkron ya brabo nanso devil o de niema ade awura na dwenem o de wiase akon de awura na dwenem nti ne ompe no ene eye boni na etine mu devil a hye nipa mu ono na e control nipa emani paye efin eniema se ye hwe wo soro ho a esoro ho na e ka se ne opese oye no ontumi nye se 15 na se 15 on kan 15 no se na de me yo no mi hunu efiri se enya dia mepe na meyo na mom dia mechiri no eno na meyo ade a opese oye no ontumi nye ne ya ochiri eno ene ba na akwarim opese okwa asore ne osore ye wantumi anko enya hwe onye bibia hwe ha no hwe nya no nanso esa se devil edi nyama hunu edi atona koma so odwendwen we mekokora me late anase mese na odi kwadwero merayo edi atono so ade nipa pese oye ontumi nye namom ne ompe eno na oma onipa nso eye eha sei ena nyankopon asem no edi yedi aduru ewrade nhire obia na yenante ewo kronkron eyemu dia ema ye different Satan no meka cho so okita abemben otimitu ana ye fensen fedes okita fedes otimitu enipa yensan ya ne kita sana onyankopon tie ena
nyame honhom a tie mu no the same honhom ne bi eni Satan mu anane honhom na kita no ya honhom fin ye honhom na tie mu no eye honhom pa ebe kyerɛkyerɛ ebe tenetene enipa eno nti devil se o ma ho kwan ena tena brepi ewo agya no ho se ye ba beje Satan se dabi se ono wanya kwan antena ho na onsan nya kwan enko ho de ene onpene so da egya na nyame asiesie no wo so no nko anko oni nipa na beko oye nipa fun nanso no ope adepa ope ose niama ope atene nefo so ena ope se ose yo yem kita gidie chem yen kita nyankopon enkwagye no enkwagye ache no yen hyetene ne batakari no na da enkwa bia ye benya home e dia ma yakra baba so a na wahye afi na waba she na fama afoforo na sanko bakoti ye di onyame asem e dia sia Ewurade enhyira mu nyina amemfa mfiri to na menchiache mu nyina me pa cha o mechia mame ya owusu a Ewurade nhyira sister Bella Ewurade nhyira wo nso Godfred Ewurade nhyira brother Godfred Ewurade nhyira pa ena afei nso sister Janet Ewurade nhyira brother Ebenezer Ewurade nhyira sister Mercy Ewurade nhyira sister Victoria Ewurade nhyira sister Abigail Ewurade nhyira nso sister Sita Agri Ewurade nhyira sister Jamila Jessie Ewurade nhyira ena afei so hwan bi na wa sister Alberta ama aban Ewurade nhyira se mu nyina ma beka me ho na ye nyina aye asem yaka asem no akwa wie Ewurade nhyira prophetess Abna Ewurade nhyira pa ena afei so sister Princela Achia Ewurade nhyira won so babia owo ena afei so hwan na di so hwan okay I'm say we mu ne enkrofo a matumi ahu omo afei so sister we sister Labe Rose Ewurade nhyira won so Ewurade nhyira okay ene ye di dwumadie no ebesi Ewurade nhyira obibia nyame ya adom a ye besan ahia biem with different topic mekra mu nyina bye bye